Ebusia for check of media so near my mamuna aquaba. Na yenam sit down the day in a bar. Moji penny and amoshe. And then so ya ba I babasum. Na said ya diane one. Ye Simon Tineso. Na yachram near my old echo sword. Tianet we YouTube live ye ba na edit the echo so Oforikrom. And then in me a hodwo. Edi ababesomo ye firme santi aka kwan ho asem e wo asante mantemu wa Vicky ne kropon kuma asemo afi impudima hodo bi oba de ebobere twe ho hia ama dan den ne de srede to mpanifo anim senke be ya wonum emwae e wo sa kwan no so eno ana da bia ye kwa ni ahwede ye koso na e de atom anim na monsoma hunu bi to aba so a subscribe na chema afoforo nso enya bi hwe ene wo Oforikrom ene ne potemo sa highway we eye de ekọ adwoso ene enkran o ma sha se o mo ye ho adwuma na so hwe efa no mo abusua obehunu se eye asphalt o mo de bi aguso road signs and I say road markings no o mo de bi aguso a aboa ma kwan no ayefe ne fa ana o ma wie na ne fa de won enya nwie enti eba ni atonkra na monsoma hunu nia ekoso e o Ghana akuma se ene miamia hodo zo ha bia megina sisie ya megina esuo sisan so ofiri hanma wonim tintin so sisan so nkwanta e wo honom san so ana sa ofuru suru se ya obekọ Oforikrom krona nkasemu na se poku transport ni junction so honom e wo honom enti sisan so e o machi hanom ma me fa nkyere mo sisan so e o machi hanom ya de ya ni se no na ya sa de mu fa krom na mu hunu krom de ya kwaso ho monsoma hunu bi na bedu ya mere ho kakra ni na ne se esuo sisan no kan na efe pa nso Ghana fo bi no ye nsu ni emban oba de ebobere a etwe ho hia de bia pese de nsu ni eban ese no ye pese de nsu ni eban ese no okwa kro bi so a esuo no ni a wo ye ne se osiesie kodo nam so ship nam so na akwa tourist site attraction site bi na so ya de no de ye nya no sa ye si dai wo mu ni ya tura gumu na ye sen no busua e bra so se temamufo na ye sesan ya adwen na ehunu se we nya pani bi na ba ya ma ye e me no mi ye no na se sen adwen a ye wetimi asiesie empotemo no atimi adini ye nya no se nya yi we ya futu kakra wona e hoye be bi be cham na duru no o se hwani asuam afo mi enku yanim na ya de suenti e ba ye nhwe akwan no nie asphalt no waye road markings no de agusu a wo hwese de ka akonya ba de asi koso na no kwasem ne yefe kuma aseman we de deserve better eno waso na be bia ye ba na ya ba be ka na e de akro roads no first lifting no reshaping no eno omo ye ho adwuma mo me akua nim nye fru ko Oforikrom na ye hwe de koso e wo ha no mo waba so na de wadwen kire aba ye be kenkan de amount obetimi so ache ama foforo so enya bi na wonu ahwe wadwen kire fabra ne kenkan ma uyi a no ache ama foforo so enya bi ahwe uyi a no ache ama foforo so enya bi na wonu ahwe teacher of media so ne me say ye the programs ni bo ebe amamere abakosem empanisem ni atetsem enzo subscribe ya subscribe ne mi adoma ne so eba ya won sabeka na won so watch me esua de zo hwe a ekwan we ni fa no de o masiesie so road signs and I say road markings no o me de aguso kama ya enam so amakwan no so ayefe pa ye froni akọ Oforikrom mens ni mu ne ye wono ai ye froni akọ Oforikrom mens ni ye wono ba be yadu ye poku transport ekwan no so wono ma net ye kọ Oforikrom station ho ni atiasim e wo Anroga junction na se wo hu de ye koso se de ye kan se updates ahodo e be brew no e bu bi ne ye wa hanom no so we abetumi no de goose na thickness no e wo soro me gidi ye se maintenance culture e adwuma kwan we e betumi de mfia pi eno ne ye pep enye kwan a ye ya nansa pe na asai da bi ande ye betwa aba ama omu nyina humpanifo no o mada paase wo mu die nanso ha die so hwa wo thickness na e wo soro betumi ne thickness no e wo soro me gidi ye se ye hwe ni yi a be che now road markings ya ba so they say aka road signs and so yes humpanifo se omoman hunu road signs wa hanom na mu ba bibia so nkoso enti Oforikrom MC
Mame Gloria Timagambre emo abaso bai wa adwuma wa adwuma se ne ehwe no me bo wachi saa mame yenye se bia metawo na emom na aye se de be ya yenya be ka bom ama mpuntunwuma o man se kire ne mpuntu otimi akoso etiabusia emfonyi bi na wo hunu ya sa ya campaign fo no mutie o timemufo bo ka o mutie tie ban se me nyina afia no ntum na yen kama nya kama teacher of media so nyemo so kwa meje ni boaten na nakokoto ana maba ne me so na yenche kra yenche na emom na yepese mu hunu de ekoso e wa hanom tiza ofa hanom a urem ase poku transport yard ne wa ha ya STC yard so ba ko wa ha na poku transport omo hotel no so e wa hanom so ofa ne sei so a na so urem e wo Oforikrom ankasa jene dwom ne miami ahudu gu ho nyina ada ya baba de be ko community ne na de nam kwan so na de nam kwan so to aba so anu ache ama afoforo nya bi ahwe na odo comment ne so aba na bibia so atumi akokama nkonche na esumu twetwene obituary ene de be kan sem oh yes e fan o my ene de ayefe e fan o my ene ayefe papa e fan o my ene ayefe when na Kumasi deserve when na Ghana fo nyina se takrade se bibia ni se sunyane obi e deserve so atiase se ni se ya megidi se da chinchima kra beba benya so mfaso na emom enye de ba ayesa anwamo ye di wia ne de kakra fa akoda no da bi enye no bi ne ye kan tiabusia ana ya betwa de akire wo no so afa ne se ya eye poku transport on fie ne ya ne ha ya ne wo ana STC ya ba ko so ha no ana poku transport hotel so ewo esuru sei transport hotel so ewo esuru sei Mama yanku anim is offer say ya na say okọ Oforikrom John Han ho so offer say okọ Oforikrom John Han ho no mo was no Oforikrom Municipal Assembly ewo Oforikrom Municipal Assembly anso ana ewo eti mama yanko na yanko ha de ekoso ewo ho. Now I think those around here omaya dey because mo got him unlike okomiami ahodo a can go to e mu fin poto ne ade no aha de emu ye aha de so hwa emu di muni aha de emu di muni say ya na ye pe no na nke fin bebrebe ni ade ne ateso ateso kakra obusia na nke ateso kakra na bia ne aban yi boka udidi no wagya to atwene wo yese o se medimura na to abonten na aban ne boka se enia yesua de ne hunu se yetimi agya saa de no sika nka aban no ade yesa nnyema ni nyina obetimi de ewura mpuntunyima foforo mu a megidi yese nka beboa yen ame akwanim se oban enti Oforikrom form I think you deserve papa share e de amamo enti abusia ya fra ko Oforikrom station hono ma e fa na o maye ne de efe ne fa no mo nye ne de is not enti abastre se abusiafo na se mpanifo mtie ya omomo mo nan mo moto na bibia nso entime nkoso teacher of media ne kwa meje ni boat na ko to ne me ba ya mesum hoi mesre no ache ama foforo nso anya bi ahwe we are subscribe why maka cho se adesua ba no amamere ye besua ba amamere abako se mpadin sem e ba hodo kasa bi ne nkire mu o ye ba ye hye de ma de ba nti ba se obehwe na wachama ku no subscribe na bibia nso atu akoso kama is all shot kasi hose ya kwana efe pa kwana efe papa kwana efe ena mo nyina se ye babia mo hwe na mo che e ma fonso nya bi na mi adma ya ku enim no yo mi ahodo bebre ho ma ye bekọ na ye twade akire mo na abo ama bibia nso timi akoso na mo hunu nia akoso e Ghana updates ne de ye nya ye de ye de bebre mo pa ye updates ne bebre mo
na be kan transport hotel e wo Mpotem hwe ya ene wo hodo Oforikrom is notable for onum furniture omo eye wa hanom Oforikrom is notable for furnitures meka furnitures edam nkonwa ene cardboard ne saa nyema no omo ye bi wa ha pa omo ye bi wa ha pa carpenter for wa ha dua dwumfo omo mo di dua edi adwini no ebi wa ha pa omo mo di dua edi adwini no ebi wa ha pa enti se mo pe nkonwa ye wa hoso saa nkonwa we bi ne edoso edam de ni nyina ebi wa ha pa ya so ba ha ma obenya bi na bibia nso atumi akoso kama izo hwa Amraga Junction egu ho no Amraga Junction egu ase ho no Oforikrom Municipal Assembly nso ana edu Oforikrom Municipal Assembly Amraga Junction egu ho no Oforikrom Municipal Assembly building no nesi ho no so hwa Oforikrom Municipal Assembly building no ana ewo ho no yes nti bia nso Mpotem ho na apese obe obibi e assembly ho no mo usi station ho no mo bonkum so Oforikrom Municipal Assembly ewo ho no ma obetimi akọ no akwa wade Oforikrom station nso ana wa hanom no aha na mo gina e fa cars ne ade Oforikrom station ye wa hanom ti ase ho nyina eye Anroga Junction abusia ene de ya mantem e bridge be sia mo so kwa beje no bo atena akọ na ba beso mo no mesre na wa subscribe no di achi ya kwa ne de nyema bebre e ba beso mo e twa aka kire wo wadi ho adanse e me nhira mo pa